Amen. Amen. Yebeda onyankopon ase. Se enen so wahwe ye nyina so na oboye ho ban. Ye abepie nanim. Ana homede yeda onyankopon ase ana ese no na efata no. Afimu usome baako abetwam. Yesi January 1st, see na anua day. Sabre yera February so bon se nche na no so ekọ. Na onyankopon ahwe me no so ana ose yede aseda ema no. Adupa yehwe awo a atiasi yekrum ha a empo ebimo ededa abonten. Ebi anya omope o. Anu amekọ adwuma chese a plain open a kind of saying please no the blanket afa no na me say how even cry tete ye fie na hita no nya adwuma kese a na ye ho wo sunsu obi timi da abonten no wada mo ye na nyame ase na oyi na do oda so nyame adom ye bebre aseda etoso beda osofo ne mpanyimfo ase se enenso oma me kwan se me ne asafo yi emekasa ana se yemeche onyankopon asem emempa bo se onyankopon be sisi yi nyina na asem a owode mayen anopai yi nyina etie agu akoma pam ene yebedi adanse ntino mestre se wa opese odi adanse bia no hu opanyin bofa na fa odin ma no afa odima no se yebeya yede beye adwuma se mekasa wie na se bibia ma ye dia yebetoa so tino so wadansi dia fa odin ema opanyen bofa na edru ha na yafrew na wabedi adanse uma ye mompaye osoro hene agya anopai yeda wasipio so na mwadom so na ya yense yemfata Awurade wafre yense yemra wanim na yebaso a Awurade o ma yenkɔ no kwa wo de wasem adom yen sabre mra na dru says yetie wa asem yesra koma bia ɛwɔ soro yesro se Jesus bre na sema yen bubu yakoma se be ya won sem a pese de maya no paper bitime agu akoma pam na yenso yetime edi abobra ese na efata wa eweye mremu na oba obefa yenyina akoyeda wase ewo Jesus Christ name amen. Yebeda onyankopon ase yie ene me sermon no matudin se standing for God's truth. Standing for God's truth. Yejina onyankopon enokware no eso na sede akenka asem no ko ne yehu wo Psalm 119 1-4. Let's read some more me watch okay. Psalm 119 1-4. And na ekenkama ye de no na mesan esiso ebiem. I say blessed are the undefiled in the way who walk in the law of the Lord. Blessed are those who keep his testimonies, who seek him with the whole heart. They also do no iniquity. They walk in his ways. You have commanded us to keep your precepts diligently. Amen. Dear Quentina, and name ye, sir, Adusian, and I said, Train who say, you bet chet, sir, Adusian. See, ye jina on your uncle Pono cry no so. And then we are say, Abedu and Pempens will be a. Or the four on your uncle Pono cry, no, you are too action. Nipa ye ye pe. If you say, a numu, and a ye niji a war. And I did. Tietia and then
sermon and what Entimunya so na munti ade tietie a mepese ye dwen ho pa eye ade bi abroni atudin se compromise. Na mehwe ne definition na mehwe ne mekohu ba ku bia na manage ho e wo Collins dictionary mu. Na o say is a situation in which people accept something slightly different from what they really want because they are considering the wishes of other people. Na me penitri tree word I may try but ubi antimi anshada mame. Yes it tree master too. Ubi anshada antimi mame tree word ba ko e bo betimi aboya na. Ma we there. Tree word back I bet me the general same way. Compromise. Me try am going to call Google Translator. And the one me who's definition we or the my husband one should I my assemble back but okay chrim or say yes shri bibi na ya tiasie shri bibi na tiasie shri bibi na tiasie. And then Google Translator no edemaye. Me pacho kasakese kakra ente. Until now give you in to something. Ukita bibi but who give you in. To she bibi no. So what I say? That was and you know, and working definition I was to live a life of compromise is to ignore the warnings and convictions of the Holy Spirit and to give in to the lies of Satan. Hon kronkono abribia prompting. Ono na guide e was asase a eti so. Onyankopon asem no ye bekan ba se hon kronkono anom ye a eye kwa. You know, the moment you ignore Hong Kong promptings, now ye peno, you compromise Onyankopon asem no. And she so bebre our Bible no se me ka say ye boboswa and ye nko. First of all, you Adam, a dear compromise no compromise here. Onyankopon asema o ka kire ye nana Adam se aduaba ne mamu ni but oye dan otie ne yere asem o compromise Onyankopon asem no ye bewe ye papa anase ye nana Abraham ono nso ekọ sa situation yi bia mu o compromise o abra Onyankopon na nkasa hye o mu bose obema o mu ba no Oma Sarah afutuo edi ni team dem ema okofa Hagar no ofise Onyankopon asema a waka no Onyankopon de no eche eni ntina yeso ono ankasa nipa no keka no ho na oboa Onyankopon empempi ya yenso ye sa pepepe asema anase de Onyankopon aka kire yesi enye no aya na ye fi se Onyankopon de no ebeche enti ye nipa ya nkasa yebe bua Onyankopon efiso Onyankopon ne ahoden a ode be de okaye no ye heard Samson, David, Saul examples no bebre enti me share yi sa example we ye recent example a e bia ye nyina ye nim I don't know ye follow news kakra na say politics kakra e okrom ha no wa bra ye to aba ayi sa papa ya ni mfonyini edasu obi betumi aka de esi ye according to history we been see that yet to aba 15 times and sana ono ane caucus no e accepting now or ye so many compromises about and the meeting ba ko ye say passing law just one member of a betimi man yet to the
and or accept it just to become a Speaker. Amen. Anybody can stand up and say, I don't need you, and they will kick you. Amen. Yeda was am so wakane nyina enti compromise example kese pa no ni gidi a na ekita ne values a na ekita no yeto aba no 14 times because say no why tintiniti o say no kro okita me no an okita mu eni to say entum ma until say obejam aya ebitu yen na as a Christopher empempi ebia yekita yengidie mu ebeto so akita mu sa but ebia ebedu situation bia na ya bre if say de ho to ye ho so ebia na de ehunu aye no ye hwe animu a esoso sen ye but aya na ye refi say ye wo Nyankopon bia bibia no a esoso sen no papa yi o compromise ye say be ya ye beto aba amano etimi abeye speaker of the house na Onyankopon eboye nkoko especially yen wiase a yadru mu yi if the samre a ye wo me nema bebre na a Christopher ya compromising ye ma Onyankopon asem no enya adwuma as a Christopher yentimi entintim enyina the truth eno so enipa a compromise for so many reasons na emukakra and a malesty or high or say fear of hurting other people's emotions or feelings misro samankwa da bia ya sofo ka enu ntini mebu Onyankopon asem so mom a satisfy onipa sama anyese ya bia obeka sesei enu no ema ye de Onyankopon asem eto nchen eye de ye pe desire to fit in oh sama compromise ya ye beka sesei the say be ya me fit into the society am wom say the be ya me fit into the group am wom say be ya me fit into the asori am wom no e wo say me bu Onyankopon asem animtia desire to belong say be ya me nso ye beka se me nso me ka ho bi enti no Onyankopon asem no me mfa nya adwuma fear of being tagged weird or churchy ebia me di Onyankopon asem no so ketene a anase me de ye adwuma ye beka so me de me kire me ho especially your mabu no mo was a problem we can see pa peer pressure enti no odi Onyankopon asem eye adwuma no ne ye tu ne din enu enti no ye mfa Onyankopon asem nya adwuma ne ya compromise se be ya afoforo nso behu se ye ka omo ho ne mum ye nye Onyankopon krofo anase ye nye Onyankopon ba Onyankopon ehu ye moboda or see the fear of losing the other person mostly in relationships se bia me sum Onyankopon anase me di Onyankopon asem no eye adwuma no me lose to the other person because the other person who say me gina Onyankopon asem so na me de ye adwuma me kita no kure no mu a bia ompem asem biem eno ntino sa fear ne ntino na Onyankopon asem ye tutu na se greed and desire for worldly pleasure and economic situation and pempi ewiasimu or how curse of the world any economic situations be you find yourself in tino na a Christopher ye de Onyankopon asem to nchen na ya ye de ye pe ebia yesuro se empo ye adwuma bi ebe boye na daache ye be ye den ya bakrom ha se ye be peska
na ye de akoye krom na se anyere ho ampeska no na se de onyankopon asem kwa ye adwuma na memenda ese ye besum onyankopon no ya kan say mekwa akoye adwuma no me de aba onyankopon fie na malusu money malusu ska and me give in na odofo de me pesa me ka kire on say ye de onyankopon asem eto nchen na ye de ye pe na se ye geni sa na ye ma ye pese ye geni nyina eso emfaso ne sen ebi na maame mercy ekae no papa makati sabre ba bi ote no enye mre emma no niema a ohwe ye ne nyina no anase de den sa aka no eso emfaso ne sen ya hwe ya daachi bi no niema ye nsa kae no ebebo ye nso ye ntimi fa nya bibia ma ne nya yie ska ye de onyankopon asem to ho na ye pre ehwehwe ye no ebi kura ya mfa kwan paso na pre hwehwe ye ebia because ye pe bibi ntino ye tietia ebinom so na ye nsa koka saade no ya mfa onyankopon asem anya adwuma na se ye nsa ka saade no a ede mfaso ne be ade ama ye ahwe ya na aboye nso said the Ebin Mukai said, one shot a bit bow so to say, Opanico could be a bag. The name say, Yati Opanico could be a case now. Opanico could be a way Yama Semna maker. Na Titino, Usana Titinia Omope, Skadru. The name said the Messia Chemache you for no. Mumwa na mcho okojisika duro enti no opanyi kwakudu akoye no na okonfo no ka chen se okachen se oba ode nkula na efue ni bi na ekwaye sika duro yi no opanyi kwakudu konfo no ka chen se oba akola obedi kan abehia na oba abeje ne bag no previously no opanyi kwakudu ya no tambia opie na oba na ode pan no te se Ghana nti akura obehia ne first na wonsa beka kwan so de na konfo itu no fu se de ede ne eyesika droi eye obi a obedi kan abeje o bag no ono na ede ne ti eji sika droi to panyi kwakudua ate ase agree to a conform terms aye bibia wie enti sana abrewa bi ofie ho ono so nani onimfom pa enti ehwa na ofre nkora na ofie ho nyina na otu omfo se enne se munnim na panyi kwakudua dru fie ha na wa ba ka oje ne bag owuo na obewu timofra no so nyina edeto omutim na kakra panyi kwakudua ebedu krom ho okoni fie onde oyi na chia fi se onimse ne sika aba to ye dru fie ho na o expect se nkula no ebeye obi ahu so ba na friend ba ru adam no panyi kwakudua be gina fie na no se kanen na fie na ya na efi tresia no be gina fie na no akase bi obewuram akura bi ama ade no so obi amaje a ono ana de ne ti twaso ana panyi kwakudua gina ho enti sasem wei ana ye de to sa boso to so panyi kwakudua bag na bag na bo panyi kwakudua so ya hwe ya ne ma ye fom ye pe ye de onyankopon asem eto nchen ye tietia onyankopon asem so akopɛ no da chi bi no ebebo ye enso te se panyi kwakudua bag na anya de ebitim dia ye bibia ma na ayeye onyankopon enhu ye moboda Opanyi Thomas Paine eka asem bi oha or say he who dares not to offend cannot be honest. He who dares not to offend cannot be honest. We are say away asem we asem nukre pa. So ka say obeso nukre no mu a obe offend the people. Unless one person obe offend you be then you are free. Na say also nukre no mu kwa dia obe offend the people. Even within the church, you saw the way chinchin, unkwana nyankopon, osum nyabe akọ heaven. Obey offend the people. If you say nipa empe nukre,
ewiase Satan ene ne dom empe nokre. Until the moment ube hold on to the truth, no, you offend people. Now be your enemies pee. I don't know a Christopher bebre yet onyankopon asori fie. Yentime emfa nokre enye adwuma. Ye can say ni aye de opposite. Ya dan ye ho te se kwasi amankwa Christosom. Asori ne ye na musa yemfa emu nsem enye adwuma. Na ya dan ye ho se sign poster. I break it down. The can sign post I break it down. I find say unam hana bia high one way. Not sign post no. I die. A bottle from a dane into the mouth different direction. Sana Christopher be yeah. Instead of say you bet lead the people to God, no, you misdirect people. Yen suban no entwe afoforo ema onyankopon ho ema ne nyeye. Kakra onyankopon adom omaba no ne ye misdirect omo. Ye bu omo abam. Now so we have a ministry of reconciliation to lead lost humanity back into relationship with a holy God. Onyankopon decide jumadi we ahyeme no ensa. Kwa ben so na ye fa so lead the people back to a holy God. So ya brabo ya sitina echire say onyankopon ema na esu ben ye dipete achire amanfo mama ye misa ye ho. So ye broken signboards ana bisa wo ho otibia bia wowom. So we a broken signboard that o misdirect people ana onyankopon enhu ye mobo na yentimi enyina ne nokware nso yenso no kurenum se ye beso no kurenum a time bia ni ho a wo se yeso no kurenum eka ene amen no eti hei ene amen no eti hei efise onyankopon expect si ebe so no kurenum na ye de no kurenum nso ebe ye adwuma ni titiriw ewo awiye mrem Christopher bebre ana se yen a Christopher me de me ho eka ho ye ni wiase aka abom ye hu difference between a wiase and ye hu difference between a Christopher and as onyankopon emma na ade ba ko a e wo se ye hu ne se ye were two kingdoms and wo a wiase. Ye were the kingdom of God and the kingdom of Satan. Kingdom bia e won the culture. Kingdom bia e won the culture. Untime nka se wo onyankopon kingdom mu na emom niema e koso e wo obronsam de mu no na ode ye adwuma. Na because of compromise intino aya na ya put the two no together slightly na ya sesa bibi se be ya ye be fit in se be ya afoforo so be hu se ye nso ye wo ho eninti no se ye ne wiase aye pa na sa ministry of reconciliation we ya onyankopon de ahye me no ensa se ye nkwa abonten na ye nkwa frɛ afoforo mra no kwa ben so e de ye be fa so adi sa adwuma no ma na ye omo aye ko from aba na ye no omo ye pe nti no what is the point so be do achi about onyankopon fie ayade a o se ye hwe ne ye aye niema nketenkete anase ye bebu ne se aye niema ka ne sen enye niema akese oh mini throw we kakra oh minye se kakra men kate corners we kakra but kakra no and it lead to the bigger stuff. And pay onyankopon e frame no. Muma onyankopon asem no entina ye mu. Na yemfa onyankopon asem no enye adwuma. Onyankopon amfrɛ yen kwa. See ye metretra ha na enjoy yourself. If some pempi aya na ye feel so onyankopon frɛ yen.
say beba na yɛbɛdi yie. Well, wobɔ Onyankopɔn hɔ a wobɛdi yie, but ɛnyɛ nye the main reason why Onyankopɔn ɛfrɛ wo. The main reason and into Onyankopɔn frɛ wo ne sɛ bra na bɛka no ho na wo ne nyinaa ɛnyɛ adwuma ɛnyɛ akra ɛyera. Nanso no ayɛ na yɛba na yɛadwen nyinaa no ayɛ focus on ourselves. The compromise itimi yɛ bi no. Na yɛyɛ focus on ourselves. Yɛn ankasa na yɛadwen yɛn ho. Nti yɛbɛhwɛ a mpo yɛn mpaebɔ mpo no. Yɛn mpaebɔ mu no. Ayɛ nneɛma a yɛbisa Onyankopɔn nyinaa yɛ about ourselves. O Nyame boa me na me yare a me yare nkɔ. Onyame boa me na adwuma a mepɛ me nsa ntimi nka. Onyankopɔn boa me na me kratae a mepɛ me nsa ntimi nka. Ɛno yɛ, but ade pa poten a ɛno nti Onyankopɔn frɛ me ne wo ne sɛ yɛmmra na yɛmmɛka ne ho na yɛne ne nyinaa ɛnleba na yɛntwe afoforɔ ɛso mmra ne nkyɛn. Nti na ɛno na yɛsɛ yɛbɔ ho mpayɛ. Ɛno na yɛsɛ yɛsrɛ Onyankopɔn so ɔbɛma yɛ mu ahoɔden na yɛtumi ɛde yɛ adwuma amana yɛyie. Truth ɛyɛ expensive. Message so we be kind Proverbs 23 amame. Especially what we tree no. Proverbs 23. Ade asem e na oka wo. Obi ani twi Bible ha. Aye, wait me akain. Any hunumu. Mrs. Subio, Tonokre na enton. Tonyansa enetene any hunumu so amen. Amen. It's way a short a also tonokre, but enton. Nokre is very valuable and expensive. And internet probably intimate talk. Expensive. Oko kan nokre ye bepo. Oba kan nokre ye bedi watem and intino wonka. But Proverbs 23 e ka kyerɛ sɛ yen ton nokre no ma yen ton. Ye betimi a ne nyinaa no sɛ yɛtwe yɛn ho de bɛn Onyankopɔn. Na Onyankopɔn ɛboa yɛn fi sɛ yɛn nipa sɛ yɛn ankasa kasa yɛde yɛn ho ɛto yɛn ho so atimi atɔ nokre na is very expensive. We cannot buy it. You be fail it. If it's all kind of credit, who bet you? Me who no credit. It is a debit card. Sana me who no credit. Oko tade. Now we see our debit card. No what on what checker. Who bet you say there? But so could try. It is a credit card. Uba enjoy now. What did you? You feel belong, you feel fit in, but later on, you pay for it. Sana no kre etie. Onyankopɔn nom yɛn. Na yɛntimi eni no kre ema no abribia. Quote way anasa asɛm way ɛyɛ asɛm bi a yɛbisa Mother Teresa one day. Or say, what advice do you have for young Christians? Now, the Jesus said, "Come as a Christopher." Or say, follow Jesus, and not the Jesus of people's imagination. Amen. I was here rediscover Onyankopɔn and I say, Yesu Christo. Wabra yeti Onyankopɔn asem, yeba Onyankopɔn enkyɛn no. Ebi abakase bi a yɛwo to asafunum. But you move a brain so you take truth no, and as you take no crano, and until a my buy. And post your water mumpa because of no crane into a beer, what them abepim samri. Amen. It is no cry at ya, and until you be Yesu Christo a chino. Mama young also and hold on to that truth. Mama young to turn and see the beerada. If you say, and fast will be any so.
sɛ yɛde nokware no ɛbɛto hɔ na yɛtumi afa bibi a ɛmfa Onyankopɔn akwan mu. Onyankopɔn ɛfrɛ me no sɛ awieye mmerem yɛnyɛ examples, yɛnyɛ nkanea ɛnketewa ɛwɔ esum bɔne wiase mu. Sɛ yɛn kanea no ɛbɛtumi ahyerɛn a agye sɛ yɛkuta nokorɛ no. So be a powerful Christian na, unless you hold on to the truth. We a Christian here, why come sa? Obi no kra or regard. Now if you are some crowd them say we need to me. But the moment we hold on to the truth, no, we powerful. Na Onyankopɔn so etimi lead you, and that's Onyankopɔn etimi eboa ema utimi ye nneɛma pii ɛhyɛ ne den kronkron no animonyam. Amen. Mama yɛhwɛ nneɛma bi a compromise ɛyɛ ɛwɔ yɛn abrabom as a Christofoɔ. First of all, bi a yɛbɛka sɛ compromise koraa no ɛso wɔ mfasoɔ anaa ɛso ne mfasoɔ. In some way ɛso wɔ mfasoɔ, but when it comes to Onyankopɔn asɛm a sɛ compromise a nneɛma pii ɛna ɛtoto. Mfasoɔ a ɛwɔ compromise ebi ho ne sɛ nneɛma a emu Onyankopɔn asɛm so no yɛ compromise a etimi de asomdue ɛba. Yɛnhwɛ ɔbaa ne okunu na yɛ decide sɛ okunu si bia ɛnɛ medi fufuo, ɔyɛ sɛ ebi a ɛnɛ medi apɛsie, ebi a compromise ama a ntɔkwa betimi aba na mpo etimi de awaregya yɛ ɛba. That's simple thing. But sɛ bi a compromise ba na yɛ nyinaa te ɛho ase a etimi edi asomdue ba. Nti compromise no in some way aya na emfasoɔ ɛwɔ so, but when it comes to say Onyankopɔn asɛm a there is no compromise. Onyankopɔn asɛm etim hɔ ti sɛ de etim hɔ no. Amen. Etimi mu yɛhwɛ nneɛma a compromise etimi ɛde ba yɛn abrabom. Also, living a life of compromise affects your relationship with God. So yɛtoto yɛn ho ase, yɛtoto Onyankopɔn asɛm ase a affect yɛn relationship, yɛn ne Onyankopɔn ntam ayɔnkofa. Ayɛ a meyɛ adwuma ɛwɔ basement. Na sometimes ayɛ deɛ mehu ne sɛ wɔ hɔ a na me internet connection no ayɛ na ayɛ weak. Nti na ntimi nrun ne sɛ deɛ mepɛ sɛ ɛrun. All because router no ɛwɔ soro. Nti the moment may get away, further away from the router no, na ma me say weak connection no. The same way, the moment I compromise kakra no, na twe yen free Onyankopɔn ho. Twe yen kakra free Onyankopɔn ho. By the way, compromise all of a sudden adeɛ baako a mepɛ sɛ yɛde hyɛ yɛ tim no ɛma prɛko pɛ. Ayɛ te sɛ wote wo fie na wobɛhu ara sɛ dua bi abuabɔ dan no so. Nsuo ntɔ mframa bi amfa na dua no abu. Ebi a wonte aseɛ, but bi a wotwe bɛn ho a wobɛhu sɛ dua no na bi a mmoa bi wom, termites bi wom a wɔn wi dua no kakra na sɛ dua no koraa na disease bi wom. Nti dua no si wɔ nyinaa na ayɛ from no na ayɛ weak. Sana compromise etie eba kakra. If they say obi begyina ha no aka kyerɛ sɛ to Onyankopɔn to kone, to Jesus Christ to kone, na kofa obosom na som na ebi a wonyɛ, you will never do it. But they say yehu sɛ abosomfo ne nyinaa sɛ ɔmo so nyinaa gyina pulpit so e preach Onyankopɔn asɛm. No Onyankopɔn asɛm no ɔmo twist ne kakra. Oh, title no for kra ho hia biem. Na Onyankopɔn de ma Israel for atwam, or de ma tetefo na atwam. Oh, Sabbath no kra ho hia biem ne yɛ keka. Na yɛn so a yɛbɛtena Onyankopɔn anim. 1 year, 2 years, 5 years, 10 years, 15 years, 20 years.
na ye mu bi mu so buy into those ideas na ye de ye adwuma kakra na edidi yemu ne ye twe ye ho efiri onyankopɔn ho ekoba saa onyankopɔn ahoɔden biara ne yemu biem na ɔsɛefoɔ no so timi ɛfa yɛn ɛyɛ de ɔpɛ sɛ ɔde yɛ biara. Second point, I'll say living a life of compromise makes you lose sight of moral standard. Make a way, Magic could see Balaam's story no so. You know him story no. Wabra Balak friend say omra na omekese the Israelites. Na onam kwan so ekɔ na onyankopɔn hyia na so onyankopɔn abofo hyia no kwan so. Na because they were compromised to the extent say won hu hwe na boa empo ehu say obofo ejina kwan no so. Na aboa no started say ona Balaam kasa. The click my adwene say during that time the Balaam who saw kasa to aboa o. Go na me sure say ona aboa na kasa da. Enso no jina ho ene aboa no converse o mo kasa. To say the nipa ejina ho kasa. Sana compromise yen you lose your moral standard. And then you show you wiase ayo mu a moral standard ekɔ form papa. Ya yenim de ekɔ so wo yen wiase. Se unhu be ma na unhu oba. This nipa ni jina no akobisa and say madam for wo ye be ma na wo oba. What is this? Idea ehu ye. You compromise to the extent say morals be any hobby. You can do whatever you want to do right now. The office say a good man, yeah. And anyway, say I say. Enti idea ehu ye na onyankopon emwa yen. Na yentimi entwe ye ho emfam free saa niema we ho. Or say when we start to compromise, we gradually lose our consciousness and lower our moral standard. We no longer see things from God's point of view, and we start measuring things according to our own corrupt standards. Ya ankasa ye standard ene de ye adwuma. Ene ntino ene obitimi ejina internet so, obitimi jina social media so na wo di opanya atem. Emfa no ho abeye no, there are no morals, no standard. Eyadia ehu ye onyankopon ehu ye moboda. Or say a lifestyle of compromise makes you vulnerable to attack. Say compromise here in making you vulnerable to attack. Psalm 34:7. Or say onyankopon obofo no ebo ye ho ban. And as obo a Christo for one hour what do you ama onyankopon no. Obo mo ho ban abribia. Compromise. Etwe ye free onyankopon ho. Nti saa bambo na o se nka me no ye nsaka no. Saa bambo no e free ho. Saa hedge onyankopon aye around us no. Saa hedge no e free ho. Na you become vulnerable to attack. Osefo no etimi bobram na ohayen. Moma ye hu se osefo no emma wonchen so obehaw wabra we strong in God. Oba at a point why you weak. What compromises so much so that say simple things never give you in. That's when osefo no attack it. Uma yensire onyankopon na wo moayen na saa mmere ya wiase ye komsa na niema ye bisi behanya we no moma yemfa onyankopon asem entronchen moma yenkoso enhold to the word of God na nonkoto na yebenya enkwaje o. Amen. Last point I say living a life of compromise leads to death. Awie no eno no see the compromise a year adwuma owuo na yewuo wa bra Adam and Eve
a compromise on the truth of God. Asema efro Nyankopon anum direct to them. Se mu ne aduaba we na da mu bedi no owu na mu bewu no. Omo compromise ye na omo ye de Onyankopon empe no. Owu na omo wu ye. Ebi abaka se bia etro awudi ne de onwu. Ane wiase ye wo ba akoye achinye. So se say dia ene prove ma mehwe. Empempi so no Onyankopon asem ye improve ana meboa. Onyankopon asem nye ade bia obaka se no obi gi achinye tie Onyankopon se say ntime ye say. No. Onyankopon asem no eye by faith. Enti no bia obi baka se wo se say dia ene prove ma mehwe. Makoji tro ana se makoye bibia nya me ho de ne to mehwe antome. Ebia se say dia hwe nto. But there be ba you be account for sade na ye no. E ya dia e hu ese ye hwe ne ye. Me de masem no e ba ewe na anopai de me pese ye dwen ho pa ne se adofo ye tu kwan akoba bi na saa bia ya ye kɔ no Yesu Kristo anya yemu akwa o kyerɛkyerɛ sɛ baabi a ye kɔ no saa kuro kronkron na ye kɔ so no sɛ ye duru saa kuro no so a yebehu landmarks bi okuro no ho kwan no so yebehu nneɛma bi wɔ kwan no so am ye hu sɛ ye aduru hɔ sansɛm we hwɛ Matthew 24 a saa science ne nyinaa ɛwɔ hɔ a Yesu Kristo na so Nyankopɔn kyerɛ sɛ yebehu na sɛ yehu saa nneɛma na yeye aban saa kuro no saa nneɛma no so nyinaa right now yehu etwam kɔ hyewhyew but the Christopher ye adwene sɛ yehu ye bu ye ne aguso saa na meka no ye bu ye ne aguso ɛna ye bɔ ye bra sɛ de ye pɛ bia Onyankopɔn honhom no efiri asase so kakra Onyankopɔn honhom no efiri asase so sɛ ne ye hwɛ ye wiase mu a bɔne a ɛkɔ so wɔ wiase mu no wodwen ho a onti ase obi ka woti ase so a wontime nwen ho ma ne nye yie bɔne a ɛba no ɛna nipa mfa ho sɛ obehyiaw ɔhwɛ w'anim to no abɔ otu akun okun just like that on fa ho on value life nansan ya ti o news owura bi a okokun college students bi or Idaho omo adeda e wo mo dem students 4 who okokun omo nansan ya kire ha ya Adventist Jenkintown area omo amote ya the news obabasia otimi akuni parents yeso omo obe 70 ne papa ne maame oku omo owie yeso wasen afa chainsaw e de atwitwa omo nam no ayade a ehu ye Onyankopɔn honhom na ɛna efiri hɔ no ntine yebehu niema a ɛkyɛn sei ɔko ahodo a Bible kan ye nyina ɛkɔ so mma yɛhwɛ Ukraine de ɛkɔ so wɔ hɔ ɛnya de a ɛnika ɔmo ntɔkwa no kwa de medwen ho a ya na menti ase we kyerɛ sɛ ɛnkyɛ na yɛduru saa kronkron na Onyankopɔn promise ye no enti no we ne emre a ɔwɔ sɛ yɛsɔre Kristofoɔ na yɛfa Onyankopɔn asɛm we nye emre a ɔwɔ sɛ yɛda koraa na yɛrelax akyɛ this is the time a ɔwɔ sɛ you wake up na yɛfa Onyankopɔn asɛm na yɛgyina Onyankopɔn no korɛ no so na no matter what truth will always be truth no matter what say even if say obia enyinia it will still be the truth na bone intime emaye truth that no matter the number of people are omugye saa bone no tum no
enti mo ma ye hu se bia ye minority enti na ye gitum a ebe hayen anase ya brabo enko se de epese ekọ no Onyankopon say in the last days there will be a remnant bisa ho se sa okasaafo no ho ana enye dodo ene ye de ko Onyankopon ahema mu nemum de hia pa ne se Onyankopon asem no ubekuram na wode ebeye adwuma anupei eye mempaibo so Onyankopon ebe boa yen na ensem kakra ya tui sa small asemi le sa na mehu no compromise Onyankopon be boa yen na yetimi atwe ye ho e de afiri ho in terms of ye som no if say enne say ade nyina kakra na ha Onyankopon asafo kakra na ha Onyankopon emma moma ye make sure say Onyankopon emma anaso Onyankopon asafo Onyankopon dia na yentimi and distinguish ye ho from the world na Onyankopon so ebehwie ne nhira agu yen so Onyankopon enhyira sa ensem we so emma yen ene da nyina amen sabre yebebo empaye mesrese yemu mienu oba ba ko bema ba ko yebebo empaye fa sa message short message ya yen saka ye ho dodi kan ebebo empaye asre bonifafri afro Onyankopon ho if the sansem we medi fo ewom nim say yemu bi nso edifo wo Onyankopon emwa no mfa ye bone enche yen the first person be bo sa empaye na amaye na the second person nso abo empaye so Onyankopon emwa ye na sa no kre no truth a Onyankopon ede amaye onam na asem so ede amaye no ibetimi a hold on to the truth at all times intimacy obaba ko be ma ba ko ene ye mo sa empaye no Pacho mama yen sorry empaje yemo Yes, Lord. Japan say fata boni ashayema. Si Japan na ya ba weni mu papa yes so de boni beche. Amen. No aye krom. Japan hu ye mobo emi enko boni hu bi. E say ye kondo si e no benanti. Si Japan yes so hu ye mobo metie ye. Na boy ho ban e free boni hu. Na opie weni onyemu a ni minya no ne madofu na man sorry man na ina ni wakudi na inyiwie amen amen abade ebra wo ma yeni age ewe na kuma mum so de mfom so ache no yesra wo se boy na etimi nyina ema wasem bia compromises bia be peja no ho say be penny monimonyam se ferie sesuro binti ebese tia wasem so de yesro hyeyenden amen na yentimi enyina ma wo abre nyina na opia yetimi aka say Nyankopon ayatwen abre ni akudida ensada yada wase so ati empaibo if we say yebusa na Yesu Kristo din mo amen edamose yebetu ayempaibo no so on the same compromise let's say asompanyimfo no ba ko beba so ha na obebo sa empaye no amaye obompaye at the general conference ashe Onyankopon ensa about this same topic compromise if say awiyemrem no
sɛ biribi ɛbɛba asafo no mu a ɛhɔ ɛna ɛfiri ba. Yɛhu sɛ ɔsɛefoɔ no nso de nneɛma nketenkete bi kakra ɛwura asafo no mu. Anaasɛ ɔde ɛwura ɛka ne sɛ yɛn headquarters a ɛyɛ general conference no. Enti yɛbɔ mpayɛ ɛde general conference president ɛne n'asomfo nyinaa ahyɛ Onyankopɔn nsa sɛ ɔbɛka ɔmo ho na awieyɛ mmerɛ mu no ɔmo atumi agyina ama Onyankopɔn asɛm. Nti mɛkyerɛ sɛ asompanyimfoɔ no baako ɛbɛba anim ha na ɔbɛbɔ saa mpayɛ no ɛde ama yɛn general conference na afei wasan aka yɛn local conferences na aka ne nyinaa so ɛwɔ saa asɛm wɔ yɛa ho. Nyankopɔn yɛda wase sɛ wode wasafo a ɛte sɛ asi hɔ ɛde ama yɛn. Yɛde me sɛ firi mfitiaseɛ ɛna ɔbɔnsam ɛfa asafo yi ho abufuo ɛpɛ kwan biara so sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛe yɛn. Nti deɛ ɔdi kan deɛ na wɔyɛ number 1 target. Nanso yɛpagya ɛno ɛba w'anim sɛ Awurade wadom nti adeɛ ɛfɛ no compromise deɛ Yesu din bɛfiri so ma yɛ daa. Amen. Ɛgyɛnim sɛ ɔbɔnsam tumi yɛ no ho te sɛ pataku bɛfra nnwambuo mu na afei ɔfa so sa nneɛma bebree. Yɛnim sɛ nkyerɛkyerɛ a wɔde ama yɛ ɔbɔnsam afa so abufuo pɛ sɛ ɔsesa nneɛma. Yɛnim sɛ leadership pɛ sɛ ɔbɔnsam afa so pɛ sɛ ɔsesa nneɛma. Yɛnim sɛ teachings bebree a ɔbɔnsam pɛ sɛ ɔfa so na afei de bɛwura asafo yi mu na dilute message. But yɛpagya yɛpani ne akanifoɔ nyinaa de bɔɔ no mu sɛ Yesu din nti ma ɔnyɛ den wɔ w'asɛm no mu. Amen. Baabi biara bɛfa bia no Yesu din nti ɛsɛ sɛ mɔnka sɛ wɔakyerɛw sɛ na wɔnyina pintin ma deɛ wonam w'adom so kyerɛsɛ bi so ɛne ma mfa so de ama yɛ no na deɛ wɔbɛyɛ biara Awurade ma w'asafo deɛ ɛma masagyi nsɛe da na afei ɔyɛ ne saa yɛde w'ahyeda bɛma wo din na ɛbɛka deɛ nnua na afei ɛtumi anya nkwagyeɛ nti ɛda w'ase sɛ wobɛkura w'akoa Ted Wilson ɛne na abɛdi akyire wobɛhyɛ ɔmo den na afei ɔmo atumi ayɛ nokwafoɔ de ama wɔ ɔwadom nti amen. Amen. Apanyin ɛda wase yɛn mpaebɔ a ɛtoa so yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛno ɛbɛba congregation no mu obi a honhom ka ne biara bɛtumi abɔ saa mpaeɛ no ama yɛn sɛ Onyankopɔn ɛnom yɛn ɛfiri sɛ truth anaasɛ message a Onyankopɔn ɛde ama me no to the world a very dangerous message. Yesu Kristo ka so ɔsoma yɛ sɛ enwantene akɔ mpatakum ɛnyɛ easy sɛ wiase ɛmpɛ saa asɛm no tie wiase ɛmpɛ saa nokorɛ no tie nti yɛkɔ a ɔhaw bɛba yɛn so yɛkɔ a anaasɛ yɛ hold on to the truth a attacks ahodoɔ ɛbɛba yɛn so. Let's just see baako bɛsɔre na wabɔ mpaeɛ asrɛ Onyankopɔn ɛde ama yɛn nyinaa sɛ wɔabrɛ a yɛatie n'asɛm yi a yɛkɔ practice yi anaasɛ yɛde yɛ adwuma yi attacks ɛne rejections ɛne other stuff a ɔsɛefoɔ no de bɛba yɛ so nyinaa na Onyankopɔn mmoa yɛ ne yɛntimi ɛntintim ba deɛ ɛbɛba but Onyankopɔn ɛmmoa yɛ na ɛba a yɛntimi ɛntintim nti mɛsrɛ sɛ yɛn mu baako ɛbɛbɔ saa mpaeɛ no so ɛde ama yɛn. Calvary konimdifoɔ yɛda wase bebree. Wompɛ sɛ yɛ mu biara bɛyera nti da biara wonam ho koa ne womfena so de wasɛm ma yɛ. Nɛnɛ deɛ yɛgyina so abɔ mpaeɛ ne sɛ yɛhyerɛ wo sɛ boa yɛ. Yɛpɛ sɛ yɛde wasɛm no kɔ. Ɛnso ɔsɛefoɔ no bɛto agyan afa benkum ne nifa. Nea yɛhyerɛ wo ne sɛ ma yɛn ho ahoɔden. Na wɔde ba yɛn so a yɛtumi agyina ama wo. Awurade hu ma mɔbɔ ɔma nyinaa firi sɛ yɛ compromise too much sɛ na yɛato w'asɛm no atwene. Yɛsrɛ yɛn nyinaa sɛdeɛ Daniel ɛne the 3 Hebrew boys ne gyina maa wɔ no na yɛntumi nyɛ nokwafoɔ
Asidan counting, Ayen counting, will double yes Christ to Demonti. Amen. Amen. Your next prayer, your coso, your born pie, the Safia, Casasho, Yakupon, answer. The teacher, and your Mabuna, a woman, your youth. And Rana, ye discuss it, and you merino. Not youth no early dinner. 1 year, not ye come once, say, a bear youth no, and then adults in the bit me are collaborating, yet me a year on Yakupon, a Juma. And Pepe, I am say, I see a baby or free air. Now almost anti baby, ye free air. Ye bomb pie, Asher on Yakupon. Say, why, and I intimate anti and when you say. Say, Beya, ye bit me a kaya boom as one people, now it's me a yet on Yakupon. We must just a young adult and as a youth, Bako, a bossa and pie we am I. So on Yakupon, not as adults, as youth. Intimate and kaya whom me and tea when you want to say, Beya, Unyankupon, a Jumano, Yin, I bit me, I yet. Let's say, ye Mabruno and our young adults will have or near Bebosa and Paye. Paucho, my mom pay. And I was true. And I was say, Wabosh and Sama, what they are my and I was say, Why am I Buna, what they are my say as a fool. They be at the Hawaii home, saying, Share person tin and Mabunu Adru say, Casa said that and counting that. Amen. Yes, so some from so be away and home set you to know young adults, a fat chair. Yes, Toda and she be bro, why you only say a perceive dear and so. And tears so the infant so be chair. Bring me a jai. A young adult near you to Yana, but when you say, when you're mere, or then I do me ye. One share, one susuye, one plants in Yana, or Yammy Brabedi Hene, or so my ye. Yes, so Toda na challenges be brave or why. Am I young who ye name? To Yammer, wash ye and boss say, be red but two and mobile Yamayeno. It was so obey Amaye. Jawana or school teach you shall one sat. So set bambo, fadom or mamaye. Near all crow, near ODA. Dear one number be a wardano, my bambo, and be traveling share MIA. 1 hour if you so or cover the beer, so Yammy saw second war home. 1 hour drew our rear in fear so away and shane and so Brabeca on home my. Yes, so say more franky to in so Yamia so mo. Now for in iron sumo, that was society and piebo. It be so way we used to kiss to them. Amen. Amen. Open it for it was say. Yempaiba ediho yebebona yede ma yen ho yen ho efa yare ho yare ha yen ye as a Christopher yemu pi ewo ha empo yare ne hye yen ho ayenim na edi yenya yemu pi nso ha yen yare ne ko hospital yebehwi mahwe yesi wo wonyare but wan kasa no tumi so really em ne man koyie enti sabre mesre na yemu ba konso agina yenyina na mu na watu ayarefo a we yemu nyina ahye onyankopon sase onyankopon ennom ye na onsa yen yare nuru ahodo ayenom boyen de but so onyankopon ba mu a yema nyina ewie peyo tino muma yen sorry na yemu ba ko enyina yenyina na mu na ommo empaye emma yarefo a we yemu.
Yesu Shira for Yesu. O my dawasi you are a camphor, dear mouse, a show and munyam. The sun so near young coupon. Yan who hear Mugua for Cassiano Wampa. Who made a moya dawasi ever once a ma when I'm so Eddie Amai. A doiny brave money, I yes, so and say a day I for air bow him. Amen. Alright, yes, so Bassa says so who made them say. What sign Yarawa would be brave? Yes. Yanya yawa henyinara omo zoom one way or the other ye yare hom fem ene honam fem Yes. eno nti abasa ne ayetie ye still say radi Yesu wedra e free Samaria eba enka bo kra na so esan yare etutu ahonhom na radi ye so se fadom yen. Amen. Ye mu ayare fo nyinara hye wonsa. Yes. Ora Yesu obi wo ho a enre ya ye kan bibi kire no. Obu ohwa ye dikan aka akire ne dada. Obu onso so Awurade impo ena edi yanim ye beka bibi akire no. Nanso so Awurade Yesu de ase ye de ho twere wa ye twere obotantim. Yes, Lord. Nothing can shake us. Yanim ye say ye yare wa mpo wo se wo mantam piem wa say ye yare. Amen. Eno nti ye wo gidie ene arehyemu wo mu. Sani yare no ade yen akodru biara. Yes. Ya peja ye ni ahwe wo Awurade ye nim se wasa yen yare. Amen. In a special way na afi ye de akwa friye e hye wonsa. Amen. Awurade wa ba wa ne ho mfa no kra na wotwe nyinara. Nanso so wada so ti ase a ne ye kasa asedan kan odin. Amen. Ye gidi ye se nipa bebre na wo ho saa. Ye de saafo nyina ba wa henwa nan. Amen. Ye so se ma wonsa emu odin. Ayaresa to me a woman, and say in I area, home fem, any honem nina. Amen. Oh, by Jesus Christ, Jim near Bompire. What do you? Amen. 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 Together was saying. The Empire Bar, it tried to not in the prayer session or a miscellaneous. Be a umpire bar, and I saw umpire be a yambo, and as a yanka. Quantum more drum, a jumamun sem, a babumun seven in MP, unspoken prayers, a hoodoo. You didn't know ever on your point. To message him about consumer sorry. What did I name? Now, the empire, who doing in a Kenyana, so no, a dear cool young point him. Now was straight on young my and so young point, and no me and that would see empire. My yen, sorry, about Yina anemu na omosa empire no emfa emaye. Behold, he that keepeth Israel shall neither slumber nor sleep. The Lord is thy keeper, the Lord is thy strength upon our. The sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve us from all evil, and he shall preserve our soul. So, Father, we come before you. You are our Redeemer, our friend, our healer, our sustainer.
You have always been around us. You have been there for us. That's why we are calling you today. We can't lift our eyes onto anything except you. And until you ba chain. Every say would ye or don't qua, butcher qua, you do some bound chow pie. When you cry, say a buy and yet dear woman, yet ye be brain, ye shank kind in egg when I see and see I could fear. Every say would ye young kind of crana winning us who see and be sa, and to ye be a yaria, a be unspoken. Before Nipan Beckerson wouldn't him near or so can you not deta, and until yes, sraw. Obibiara ne deɛ mpo no ntumi kan wonim te yɛma no daa yɛbɔ mpaeɛ bi ne deɛ ayɛ krankorɔ yare aba bɛtena ne so a wɔno deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ nanso wo deɛ ne asɛ na ɛntumi nyɛ fi ne nipa ntumi yɛ no ɛno na wo Awurade wotumi yɛ hyɛ wo ho anuonyam enti obi deɛ ayɛ chronic Awurade fa wo nsa ka no sesia yɛbɔ mpaeɛ bi deɛ yɛ awoɔ Awurade stie no so frɛ daa ebi deɛ yɛ awareɛ ebi deɛ yɛ adwuma mu nsɛmsɛm a wopɛ sɛ wo Awurade opese wudi mano no nya ne fa hodie obi die ya hoɔden a ɔde bɛyɛ adwuma papa therefore obi die yɛ busua mu ntikyemu ne division Awurade wodie nkabom Awurade no every angle wo hobby enti Yesu frɛ wɛnɛ yɛ bɔ mpai senka yɛ befi ha bɛkɔ no na nka wahyɛ wo ho anuonyam wɔ yɛ nasetene mu adom nyame yɛ srawo asɔre yɛ hia nkabom youtufoɔ Awurade yɛ srawo wodɔ wɔn dodo wɔn so dɔn Bibi ketenkete bi na obonsam pese ye eyi nanso ye nsuro efi se ye nim se wo mo ye wo ma enti no ba ma wonte ase na ye so abatan kwa ye ba fa so ye de be so wo mu ma ye nyina de kuru ye ne nte ase aye adwuma na aye ho we ye srawo ye de ye nsofo hya won sa Ewurade ye nim se oni ha nanso obo bebi fufura o ye wo adwuma saa Ewurade fa wadom no dom no daa Ewurade ye bom pa ye the elders ni obi bia departmental health or he national sa omo ntuma ma unim ne enti a wamba Ewurade tie obi bia so ye bisa ma nkwala nketenkete kro mo asori mu Ewurade baby simple Ewurade fonsa apemfo wa hakra fonsa ka wo mo papa therefore ye bisa yesrawo ye hia ye bisa enkwa ne bambo mra ye befi wanim hei yesra sa fadome ye na se ye koba ya din shrani ayeye ne aseda ama ewa Yesu demonti amen Sabri yebekọ ye testimonies ne so manya nipa 6 ewo ha Emame Paulina Amodako una ubedikan Uwia na yenuaba Villas etwaso na Esther Amwako Esther Osei sorry etwaso na Frank Build enso ready Dr. Akuma so ewa ha na ono nso atwaso amaye na de twatwo yenuaba Ophelia Ampofo na ono nso de aba amen Say the bibi to n'animu ya mama ye nja ne pema bisa abre nyina me hu ne say ya ne ye prayer ho ba ye prayer is not going to change nyame time our no pe no e na wo be it is better for us say ye be ja ne pe amano say take years kra na nyame de waka no wo be ye enti mama ye nya ne sa na de enti a media dance say me start adwuma about a year and 4 months ni na baby I farm in one of the biggest hospitals no one of the biggest hospitals no ntino me ye no wo mo no say maka ho asem meso da ye ma nyame de maame but then no empanyufo ne sesa no e maame call one of the smallest one ye hu ne say small but the horn so edin pa fi se na kidney problems and heart cardiac issues it was a challenge but nyame so no so ma BBC a no dey prepare na me call ye no chese nyankopon adom na dom ne ne tumi nti bibia anko so wrong in my hands chese nyame ehye ne ho enumonyam
Na said ya mekan na de nyame de ama no nipa will try to take it, but nyame say yewa yewa. Amen. Enti me call that smaller hospital no. Omo try say omo be hire physician assistants about maybe 1 and me fan say 4 months no 1 year 4 months no. Enipa 3 and aba ho omo nyina aba no omo jai no omo ko na meka ya na meka kire kwabna say they don't know what they are playing with because that ejuma no nyame de amame not until say omo de mebe ko ho no they will not find obia or be replace that place na meka hye nyankopon enmonyam e de aseda ma no say no ejuma na be di mensa. Amen. Na me ya aduma in the next 2 weeks no me start wo baby Voice just one of your biggest hospitals. Into the American dishe nyina yen crying say no matter how abonsam person osue wo call back and forth left and right no what God has intended for you no the here ne say wo de open be man no na wa ye ofem de no nyame will always give it to you. Amen. Amen. Adolfo mai na onyame ase efiso ye na de hoda nyame ye kese midana se woni awaye de bia oboye ho ban na msa na dwe me kwa adwuma na meje report wiye na patient baako odi ne light see so ti me ko ho na odidi bara at some can say she can breathe na mse wo didi so se wo ntimi home na say wo hye ne report na minya na obai with bronchospasms inti omo man just nerve treatment and omo de ne buy without a ba omo da BiPAP continuous but I don't know say either say so na usura na say aduane obetimi adi inti wo say BiPAP ne de ompe inti na say o nasal cannula so a wonya oxygen all right ti na mse say wo se wo ntimi ne didi a na eja aduane ne nso die na etimi home ye wo say aduane ne nso die onya adie I'm not trying to be rude and I say, but ocean kesi abesi I can't any pabe ya boom. And what when I can breathe or ban I can breathe na water tea and nation and tea one never say they are all ye no na me home it and pie Timmy pie me no nurse station no sad in the light nurse so. Ain't me ya madri semenko because in the panus won't me and home aduane no so na wo sesasha wanum. Nti so be je didi enu ahome dia. But now your line is so. Nti Bibi Kadem said, just go back and see what's going on. Nti me kwe not just say, what I can't breathe. And na me so near the na shene num no engu ho. Nti me say me the BiPAP no or fight me side say on your ampa so nice so hwe ni post us will decide we do bare 80s. Nti one na me fair RRT. And no mobile sister almighty Debbie. Now Almighty they be bad them what you say. Oh, jina mama no ho na no man who here. And I'm say Debbie, she says she can breathe into no. We have to do something. Me what I said, oh I diaphoretic nani ha just say oh wu no. But also share your see any ABG so no was okay. And there's no need for intubation. I'm saying there is a need for intubation because when you bronchospasms, one responded to 2 treatments a dear money nina. It will not know why all casa or isa. And I'm saying Debbie, call the anesthesia and intubate her, she's dying. I'm saying she is dying empire mamina. What could do I will be we? Tiwa now mo friend anesthesia start no by no be intubate mameno. Enom de ne ko ICU ti medenya me ase pa senka ofre ye biem no na meka ase o ha adwenti me nsa anko a ebi anka mani beba me ho so amekodam ho no na ma me na wu ato ho ti moma ye na nyame ase fiso na de ho we ni na akoto ye no mi patient ba ko nso so sa patient of your ankora ne ba ye na o ma ne draws wo no wo ba ho ye frequent flyer enim no taaba na enu the whole day wa anom na duro enti anadwi wada minim se bibia ye okay so sorry be 2 am no say obeko bathroom akwo was a use so exercise so suicidal precaution enti ni so ho ni na because obai with hyponatremia with a sodium of 113
Ti ya shati ni nsuo ni na off. Ti na me mpese obe escalate na mka say okay mema ni nsuo. Me di nsuo na manu asa akoda. Ti next station wa one on one obi nso a o hwe na che say that person should be closed because suicidal thought, he hallucinating and all that, and obetimi harm on itself. I'm gonna kill you, mother. Every day night say I say so I ban. I mean, person me can or honey and humida. Tiena me dim we can me come me say me could diffuse the situation or just to say be a here be binting our yes. Timmy, do you get out of here? I'm gonna throw you off the window and pano di me care, but me say me dim we can me jane. Timmy. Me call it code grey. Security men. Nipa 15. Me mark and think 15. Obuwom. Me 15. Then they had to call back up. And nipa 28. And me ma umye nezi some more building mo domuni na ba ansa no mutimi finally. Amani 4 points. They no abo be empenimu. Timo yen hwese nipa watimi abo me 15. Comedian ka window no kwa confirm ni ho nanka watu match ni. Timi denya me ase papa se nyame oyesa ni nyame ka se mi nwane men chese ma nantimpo I just flew till di mechi na oba oduru hallway ono ni dem ho de bibie na oduru ho akonwa anu afa no wato ayi anu afa no wato mi patient back chese adadri de bonsam ne medi mi patient back so no so dementia kra wontimi na so no so ti de sa nipa wontimi na no so asadi edwane Ono so aso wi dwane wo ye osa ye forest because we demented wa na ye de ba year ho no no da o lopui from year ho to brinding wine walking on the on the street to say nyame nko a na ono so aso de a wo dwane wo ponu so bibli na nurse ba akomo ano ti mi da nyame ase bebre se maame na enwu na me so ya ntome amfa window mu ti mi da nyame ase e wo Yesu din mu amen. Esther, sorry, let's just say more can we buy money am I? And that's the more can money am I? Mommy no Yankopon se office na do ya hoda. Do Yankopon se so abon me busu nyina ho ban. Osumie no etwem na minimi kunu ene mebusu ya call Ghana. Yakoye ye. Ena Sarkodie ma me birthday ma no. Ni nyina Yakopon boy ya ho ban de yen kɔ de yen ba ya. Na aseden kuto ne de manifest nya nyina ne etimi kɔ Ghana ne ya ba asundwe mu. To Yakopon de yakɔ ne ya ba asundwe mu ne entiatinka boni ba ya ba ye kro yadwuma na aseda ne de ma no. Yakopon ye bebre so ama me ne mi kunu ene osetutu abusua. Entimi ne nyina ba ye aseda ejom. Ama Yakopon ne ye di ne ye. Semishe ati unyambia ya mamia mihunya minka au eradienya waye doswo shremi wokwaina mifaso na wasio Semishe ati unyambia ya mamia mihunya minka au eradienya waye doswo shremi wokwana mifaso na wasio etonyamia ye bia mami achasonyamia ye bia mami enkwanya sumje adoye ni shira na siese nyamie eje wosasida eje wosaye miside mikanfudi enuyan semi hurio semi minafem semi titiemo semi fumtumas ni ameyeni minimasida beye jomtuo na matu amama sanatio etonya ye bia mami ochesunya ye bia mami enkwanya sumje adoye ni shira na siese nyamye eje wosasida eje wosaye
Misi de mi kanfu wudi enuan. Semi hurio. Semi mina fem. Semi tiemu. Semi fum tu maso. Nia meyendi. Minima sita beye chumtio. Namatsu. Amama sanatio. Amen. Oma na nyame ase fi so ye na do ye hoda me da onyame ase wo bambo a wabo me ne mabusua en awon nti ye senka ye ma asori esan sem kra no do mo pie na me ye se me ne gabe ebeba na ye ba no da Alex ka se bibi to mo kwa mu na kese me kai me nso me de kese ye ba no e kwan nam so me fa so da bia nti mo wo be traffic light aso green be me ensa wo manim etata so sa be emunwa timin so aso ne de enamu e konti aten se me ti ko fem kakra bi mu ya ne se ma ben kai di manim na che se me 9 tia break ne so no e ho so slope ni se nka nye break na ka me hete do di manim do di manim be hete ti ehwe na aten se cars be 5 no bi na block ho tinka se me de na be 6 a imagine say omo di manim no che say break na me boy no gebu tiamu adai che say ye nyina ya bo abani mu sei un say as a green into me say oh e be ko nti atin say me su focus ketu e bi wo fam ti me pagya na ne say me wo car no echi nyame e boy ho ban na me duru ha ya me pake wo echi ha ya no me bia me pake na say e ho enye me to wo kwam kakra nti me say me ko machi eno so me ko no che say me hu ya ne say obi wo machi a say enye camera na wo car ni mu na kama hete no afem adai ase me ho wo so bi say first one I see wo kwa mu say second achire ha ya na wo dura wie no afem na be friend pani for say me the car bo bi na momra ma che say sane me si me hu ya ne say nipa ne gina achire a ono kwa no wa ntwa na ni kwa hwe say car bo na na say car ye ti me danya me ase say enema me no we anopa yi wo yi e free mu amen. Agyidifoɔ munyame ma yɛ na nyame ase efisɛ ɔyɛ na nadɔyɛ ɔhɔ daa. David se twɛn na metwɛn Awurade na wɔyɛ aso etie me. Eminim sɛ wayɛ ama me a ɔbɛyɛ ama wo nso. Amazing Grace for to nnwom bi sɛ nea nyame taa yɛ a ɔsa yɛ yie no wei deɛ wayɛ ama n'aboro so. Ampɔfo abusua sɛ meka deɛ nyame ayɛ ama yɛ a na boro adwene ne nteaseɛ so na wayi yɛn dadwen big one bi afiri yɛ so a anuanom yɛayɛ yie dwom bɛɛ dɛn na asa na yɛaseda dwom so bɛɛ dɛn na asa nti sɛ wote ha nnɛ adadwen bi ɛda wo so a yɛsate new year no a nam sɛ o adeɛ wei de nyame anyɛ nti me ntrobiem kra, let me let it go. Now me kadi she kran say on the 3rd of January, me feel say 31st no ya boni nyina akosi awie no. Na me jemu no de mpesa me can say don't stop praising God even though when the situation is too bad. Ma wa ye no endorse fi say no na kill bonsampa. So woman no ya will say oh empire by ebebo me bo ma de free emfie miensani anye ye nti men toa so a ba bibia no fa bra nyame anim no be ya ma na nyame ahye ne ho anim nyama ma ya busuen de chance kra ne say wa ma oledi anya 87 years ene me papa nyina ene me papa nyina na omu wo ahoden ti aseda ni ayeye enam de menyame nadomti amen. Amen.
nso yɛgyina ha ne yɛde Awurade ase sɛ ɔde mfie baako aka Nyame dɔ mfie ho. Amen. Mercy. We try to am I? Oponya let's make sure say we ready. Mercy di ne de no try to na wa beda Onyankopɔn ase ama adanse dia hodo a eba ye nyina. Yo, mumye na Nyame ase efise oye na nadoye ho da. Me da Nyame ase pa. Enra me pon adwuma. Na me ye ma adwen se me ba fie. Na na e was him about 400 miles. Na minim sa wo ne wom, but na minim se emframa wo. Enti misi kwan so. Me bana mi ya na emframa na se kukuru me ka no. E de akohwe baabi. E na me frɛ di se, "Hey di, anka me ba fie but baabi amaduri." Ase emframa na ebo na minim se emframa wo mu sa. Na o se sa e na esan kwa me hwɛ baabi amaduru so a. Me si, "Hey, leti me esan akɔ." And I'm born by a Sarkodie, Mr. Famico. Na me see Quano Swam, me be see 87 no swam a day ban. And yasem ketua. Chessa means kita a win a steering wheels no musa and a tracks. Ubu no what trim who not as Framano at the main container the main babette. Upon all that, Nyankopɔn ebo me ho ban. Ed me bedru asumje nti me da Nyame ase bebre. Amen. Answer na panye Alex beba no hwe panye Fred. Ebe last one am I. We are na panye abompaye am I. Miss Media no ka me di trust but spirit no me meka. It me begina ha beka. To say the penny Alex a car no na Yenua Frank so beka no. Me say the same thing and they ba sorry. 42 no so ebe 76 mo. Near ye drew exit. In terms of 2 cars were speeding behind us. We didn't know. In terms of or come miss wo no exit no. In first one no ebe cross o ye no. Second one no try so be day. Or no so ebe follow. Inti menim pe nature say, well yeah, inti just say me step on the brake no. Polena crowd the son what to front into car no eto no ekọ animu. Me tes walk Jesus. And I say you do dear and ye free Jesus Christ. Anyway, yeah by your bompa ye ewo kwan no so inti em say ene what Adventist no na just Nyankopon wa boye ho ban bebre because enyo no a and can so ye another day a kebi amwante asempa tie de na ase ne aye ne marade. Amen. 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 Onianum de akoso a hai kire se onyame okan ye ho. Na nyese wo chese de wo ye fa ye ho no edoso so ho edoso pa metie kire ho no de madwen koina se Awurade me da wasio se onsa wo wasafo mai so na ubo bia ho ban de Awurade ye no edoso bebre o se tembia ye de Awurade ase se tembia de Awurade ase na ye bompa ye no na nyame do no ni ha ndi maame misro fa nyame do bra na ono so ye na nyame ase ma no se wode afia ka na mfie ho ampamcho mom ye sorry emra ye bompa ye no.
Amen. Yo, I'm Jomi Mompaye. Inyankopon yeda wase. Say what my brother na 20 ode afe akanya me don fie ho. Yeda wase pi. Say ode abofrei eche busua yi. Yesrew emfie bebre na wonanim nti ejani na hye say rade. Say babofrei ho ban na ni nyine mu ina ka ne ho. Afe ka na wofo nso ho ne hyira wo mo. Na kwankyere bia ese se ifiri wo awurade ho no mo akoda insa ka no fadom wo mo. Na wonyini na wonhye wo awurade uni animonyam. Afe yeda wase awurade se enne wahye ho animonyam ewo ye mfimfin. Yeshia ya dansidi abahayi na kyerɛ bɛn a wo bɛn yɛn. Ene de wo ye fa yɛn ho. Nti awurade ayeyie ene na aseɛ ene ntontom na enka udin. Isa de wayɛ no so ebro adwene nti aseɛ so. Na de eka ina ne sɛ ayeyie nka udin. Yɛsrɛ oboa yɛn na wayeyie de bia nhye akoma ma. Yebue ya no bia yɛ na wase. Ɛwɔ de wo yɛ ma yɛn. Na yɛtoa so agya yɛ ho ahyɛ wo nsa. Sɛ de wayɛ ama anuanom yi no toa so a na yɛ ma asafo ma nyinaa. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Yɛgyina hɔ no yɛbɛto yɛn closing hymn.
Awurade wanya kwa na wode wansɛm de ama yɛn Jesus ayɛ enka wo din daa yɛda wase sɛ abere biara bɔ yɛn kɔkɔ na woma wo nsɛm ɛkanya yɛn na afei yɛtumi atwe yɛn ho firi deɛ ɛntene ho ayɛyie ne aseda ɛnka wo din daa ɛnɛ nso wo nsɛm a wonam wadom so de aba yɛn nkyɛn yɛda wase yɛserɛw sɛ Awurade yɛni nsɛm mu ahoɔden sɛ yɛbɛtumi de yɛyɛ adwuma a gye sɛ wo Awurade wohyɛ yɛn den nti Jesus hu yɛn mmɔbɔ na hyɛ yɛn den daa na nsɛm yi ɛntena yɛn mu ɛnyɛ suburo a ɛnwe da yɛfiri w'anim akɔ yi yɛgyaa yɛ kra yɛ nipadua nyinaa hyɛ wo nsa o Awurade ma w'asomdue no ne yɛn ntena ka yɛn ho na tutu yɛn anammɔn ɛfɛ si deɛ korɔn ɛwɔ esum bɔne wiase mu yɛsrɛ sɛ deɛ ɔsɛefoɔ no ahyehyɛ afa yɛn ho wɔ naawɔtwe foforɔ a yɛbɛsi mu biara deɛ Jesus pane nyinaa egu ma yɛn daa na bɔ yɛn ho ban yɛde fie ne yɛfi ba mu ne nyinaa mu no deɛ yɛsrɛ ɔtitiriw no paa ne sɛ Awurade boa yɛn na nokora a Awurade yɛnya wɔ wo nkyɛn wasɛm a Awurade wode ama yɛn yɛntumi hold on to that truth na Awurade sɛ wopie a yɛanyɛ firi mu tɔ yɛda wase awie wɔ Jesus Christ din mu amen